Kwa Ahafo mantam ne mu na mantam ne so afọ ye ma me charity gardener ono so de ye kokobopa na ma unse nipa dodo no ekita insurance card ni bi no wakwa yare sabia no ma hwe wi no no ma jiuska o jiusa sika ni no asan so akwa ban ho akọji sika no eno na so afọ no ebo kokose ayare sabia ani mpagifo ahodo a wo mo edi sadwuma no wo mo nya hye Charity gardener Ahafo mantam so afọ eno de ato ayaresabia hodo won mantam se onyai se wonum agi sika ya emfamra kwan so abra National Health Insurance Scheme ewo ho no oni Adom Kasee twetwe nkomo ewo ntotoro so eno de atodwa se saade no enya de ebo akra ema health insurance dwumadi no efa no ntoma pefra na ode atodwa se obetene ho agum no ahwe omanfo a wo mo ankasa ebeni na mu akire ayaresabia hodo a wo mu di sa adwuma no na mra ene wonadi na de ba ko a me fa mo fidie so na me de aka kire health workers a wo mo afo ne se information ayenya ne se obi de insurance card ne kra ba hospital na nurses and hospital doctors no mo find way a wo be san agisi care free wo mo ho me send way warning way dia mo so obi biara ye be chew no ye be je wo license e de free wo nsam na so wan hwe ye kran so ye be sanction punishment bi a we deserve ye de be ma san say ya ban ani so ade hu so obeye we di aboa temamufo a omuni bi nti say ye de aboa ne nyina ye de ye ho agim na so obetena hospital ho na wo de agigi ska menyi ni ye sesa ban bi ana so obi ansa so mu a ho beto nti so obi ampe ne ho asem na obi ampe so ne ye benya trouble so obi the insurance card ne ba